hoti. Oda hoti akoka me de ade me honam tutu me ho ye me se okohie obi a onfa awrade yie no kohie de obema ne style ope de okase yenkwa adwaye ode ne beko de okase yenye ne wakonya so ode ne be ya obeko te wo de wonyame som no na waware egu enti ne ye ma ye ni sabi enti kakra ewo eba ne ye sex life a na yentimi enye sex na yenye ne yie yentimi mia oba ne yie yentimi ne na yie esa wonyame som kra kwa yie papa na meboa sabe ma ye won adwuma ye nsa wonyame som oh my god ma wo dapa da ye papa wo be so ne ye bi ni oh wo so da ye pa adwene ne mu wo sa wo ye free nti wo da kra na wo da ye som nyina e reflect wow ma wo sa ena de ma so da ye papa because real mama ade we ba na e ha me because I quite remember so o Christo knew wa worry oba okay but on ne yire ne kura da ase we hu atantade bi oba ko so de say me de me pe se obi susu me mu me be me wo beta fre ho ama me wo ye na oba na ye oba ne kire ne se me susu me de no so wo su afre wow o se kaya ma o se hwe me de ma no kanya me sem no ba sa ne so me ra me ya me ko asem kai bi o se o de ya ma me no se ne ye nyina be boy ye nye ma me ya me de asem baba mama to aso ene ye kere nyina ye nyina na su ke wa be to aso onya ene won nya ma me a me so me nya ma wo eno anu no o woni se wo de wano no kanya me asem nti wo ha bo se wa na ka kire wo de be papa David ni pani fie so ya ware ama no abaya kama bi so no and he lay with her ole be ya baba there ni pani fie so mpo na na abaya baba wa worry be ma wa worry and the Bible nya sabre na okobotoms sabre no we ye bishop we ye archbishop we ye pope we ye one we the opposition nyina tonchen na de sesa wo ye no why ye na rade so say the papa ka na won fam kra no why you obedient to God and no kra mu nhira kra papa ana meboa enye bi ni okay yes because o see dey emfa wo enkam ye ho into the moment I went to me I said dey we won ye sitie why is it yes and what I ye ene wo yere kon pamu a Proverbs ebeka cha Proverbs 5:15 eboaw echi wo free edwaman ene ade ho edwaman sem etwe free ho particularly mema no violent is it proverb nangasa so ekasetia obema ofa ofoforo yere anasa oba warefo ofa ofoforo ekunu Proverbs and ade eba no ede enimguase and even ewuo ena eba enti wanya wo yere na ono na nipa bebre wo wiase wo se mehu no we die ono ana mepede a mama papa ka se also work on yourself ya ho adwuma na oba no so se bibi wo wanko yi a ya ono so so ho adwuma ebi na o de efu bi ha no ade na wo mo anu mpa duro ensiesie ho ema no yesu yensu ade enye sek me Kristo ni ti edi sex enkomo bi ba na fa sex ho ana se enya research bia we dey ye bone kron dey bi o learn we need to learn be ma suade oba suade na ye sex life no embo ye na ye Kristo abrabo no entimi nkoso because sex nti oba tete baabi onya board bebo no kunu because ohun ni se me kunu ade e ontimi nye jabro ko hie obi otimi ye ni me kuno said you handle me and you know be crack out ni trimo ntene no enti de bia adwene bone nko na ahye ni trimo ma madam for be so ese aware de adwene bone but e be ko heaven ni de bia adwene bone wo mitrim am see sister ye to twene de bia adwene bone sex na nko ye kura adwene bone wan hwe ye be ma dada nkyene ya wo sex life ye na wan di dada nkyene me da se mama you see your sex ye na wandi dadan chire mama na mi nshira papa na mi so nshira ene me say mama ya me dey asem baba papa e die
and a ma sex is so important. Our rim. Yedi can go biso. Yeah. Na say the can besan susu dia say. Sex the can say a fuel la yedi go come. Okay. Aware a your friends a car no. Sex no na fuel la. Na say papa, me ntwa wa no. Our rim bit survive without sex. Aware in fact sex aware sex in the munanya. Na who's important the yabu koso bebre. Enti no, me mbusa we say. Na make say. Aware sex in the mun. Nyame no so na nya aware. Okay. If we say what's the Bible say na Adam hu ne yere Eve. Ebre ko fa oba de bre Isaac ohun no. Enti eye enkitamodie no na ekamo mi onu bom se oyire no wokunu. Enya asori dem exchange of vows. Enya ne mama ya warefo. Okay. Awarefo no de mama ya warefo no eye sebi mpaso agoro kitamodie da montam. Enti edam be ya free mu no. Sada na maware na mogu no. Enti e be stress ina na me nua ba e kan no. Christopher especially asofo no mi fi say sex e bone. Eti do kwa ko preach no. Unim na the sex be cross no. Awe go be kwa makoto nkra mo befu. Eno say o ye sofo na ko preach po na yere ka so nya sex afoma no. Okay. Hu fi. Nyame ni so sex enwu aware hu fi. Okay. Enwu nipa bia no hu fi. Na emomo no say ye nware ne ehyiamu a na ye efin. Eti number 1 enne Nyankopon ade ba ko na emi hu ni say unso obo anka ode abahyiemu. Send the beya anka boko so atena obo amango ode na abahyiemu send the beya amango no beko so ana de ben na atena. Okay. Eno obo nipa no ode aba ehye nipa mu send the beya nipa beko so atena. Okay. Enti ko e be fa so ama nyame akoso abo nipa no eye se obema no oba behyiemu. Enti ehyiemu na kese Onyankopon abode no ye to aso. Okay. Enti ne ye kwafo na be ya abode fo ye besi nyame ye bo ade. Enti sex e de enkoraba efiri say etwa so onyame abode eto aso. It's important no. I'm telling you. Enkoraba. Okay. Say bi nkwan him wo mo no maba. E sex e na de ba. Eni say wo so ne oyiri nhyiam wo so ne ne na enkoraba da ba ye aware ni. E maso de ni je ba. Okay. E Nyankopon so abode de ba eto aso. E de tu ba bi a ke ni le media me so so bibiri sa me no mo enya adwen no. Efiri say se bema ni ko hyiam a akora beda ba asase so this ye shini pass ya mo kra na nka mo beba ye shini pass oba no oba nkwa na hyiam a ye shini enti na Yakopon ekiri sa na ema no. Okay. Se Yakopon se mo wona mo nore na mo nya bebre wa asase so ena me nwa me kan se mi nkyiro se anigye ba fie a ema Kristo ahenye no etumi tre ema nkoda be ye nkora papa tio eni nti bonsam be pese abusuan mu betete eni ama me pese eni oba ne be ma no omo na mu no me fa problem ntum be ma mfa ncha oba mfa nchen eti de be na de ohawa ba na nkora nso ena mo ba bi afi na abusuan mu ede be achiche enu ti sex die me nua ba e ho mfa so die ne die e chen adi mi dem tu se value ne ma nyina e wa aware mu e so mo pa me ready sex. Okay. And sana sikasa nkora ede be aba so go hon ma wasi dan ye kura chaka so wo e na say so ne oba ne nyenti getuma ne ayi madam eda yes masa kwa djuma pena getuma so akoshe ho ento obi ato graphic eso obi na ede be e kinkan ento oba bitumi ka say enye osika na mbe enye wo dan na mbe wa enti na mbe ware o enye cast na mbe ware ye eye wo e na mbe ware kire say ohie bi bia ede be afi ho etimi nua be ma o pass dan 5000 ma oba. So want to be na nhyiam oyire want to be na nhyiam di a obi be hyiam ama afida bia na wo de obi na ekogu account enti e be sere wo ye be wo ware ni na se wa ware sem esintrasi na se ye se bi namu asem a wo pe counselors okay wo kasa wo nchechire mo wo pe books em pack en kan enti ye so naive ye so ignorant etu kai wo chapter 4 verse 6 wo si nimdia me man nimti no wo mo yena wa kasa bo nsam na ha wo si nimdia omuni so me de ben omo yira etenam se yennim enam hu nim de enti ne de ma ware sintrasi o ma yensua ne mo menka sa mo ko hepo no
Okay. Mema na mo hwe pono no mo hwe yi ene ma no if say mama dey hu ni say dey ntama be bre so aware esi ntrase o di sex no no okọ hwe pono na awesa last year no sa no person na yere so last Amu so na ye adwuma no mo ye. ejeje hu a ohwe ye no opere sa na yere so jeje hu Okay. but eye acting enye real enye papa Yes. it is all the san ba ware mu pe wo set standard bi a wan kasa muntu bi miti it dey bia no hu ye ne say onye papa mawo if say dey won wani ko hu ye no enye sa na wo hu eso so obi ana said ye ni dey say dey be etie mama kan sem bi hu said ye mu si tie know yourself very well say na me ne pe aha na me so na ebe ye ne ebe ena ye so yanka wo yo ba wo ari aka kire be ma ne ko ku so me he ye me de wo so me he ye me de wo so me he ye me de yanka ye tai kata no dodo kasa kwa ku so ma so cha na mi wu eti be ma ne be so po ni o ye ananya sa so obebu ani se be ma no be bra ba sa de wo ye research this so pressa wo hu kra na wo kra no wo bien kasa kwa ku so me ye wo so me he ye se de be ya on ko hwe no be fufura emwa no enti ye sra po no sa ne ma munyi free if say edi e ya de esombo sex ya de ehia power ware mu wo me nyi nto nchen ye be sere enti ye be sere se wo ware ya enkoye Okay. if so koye pe de nyam eni che nyam siesie de share eye sex mu no wasey no Okay. etumba ware awie no afi sex ni nye de eni che ba biu afi na ba ye asudie ama mo if say eni che na na nka wo mu no ena mo say man 20 no mo hu se de sitie enti aware bebre ba na asintra se fi say o mo hwa ase ache mo hwa ase ache Okay. o mo hwa so mo hwa mi na che enti afo mo ware ye no papa bia ni obi etumi ento ye bo ase obe ma hye wo ho so oba hye wo ho so ware ansa na na oba na ye de dai ehie na bo de se ye nhyamu ede papa Se ma me ya me de assemble Ah, ba. ni ode aba. Ye be ko Facebook akra na ya hwefo de comments bebre aba enti no ye be ko na ya ready kakra e wo ha. Ya wodro nti nua ma wo se superb papa ene say ye de assemble ba. Let's papa ene mama ye nwie topic no. yo Ye nwie nti meje di say nyamba next week. Yes, same panel me change. They were better also because they are quite shit doors so papa. They are quite shit doors so and Alabaster Nana was very educative, and I assume dear, dear Samuel Amwako say we enjoy the program, papa. I will show maybe I will be Obi say, Mami ya crunchywa, ya will do ntinyama and some amwako are watching with you. Yes, who call US, I'm the string can see an abo. And now I'm a tin one more share you. And see, and yet at the Ketua cry, string can see pa and a boho and one more share. And the program, dear. Someone I'm going to sex yo sex. And Azafu baby and this papa this is screen about no who that's a bit slow Azafu awade no Azafu papa ene say awade yes ya Kenya awade yes ya Kenya so for say I have learned a lot today pa I know the papa no won na yesua de bebre Ghana First News TV or say counselor we do research pal papa so we are research pal what mama eh ma bo am ho na na mama say easy mama fa mama and sama mo akuna was watching you live from UK and the screen kakana me kan no for me chantro so ne sambra wo pa awade mi ne awade no ma za for nwe ne ho e ma ko Kenya ne oma Ghana First News, I say, blessed to learn from you guys today. Very educative one. Edamuase. Mama, important to know the kakaba kan mama me and I say, I order for 1 2 be na me musa. Question be. Important to know say enter one tower ba our we mo toda ye day sex ya na science Okay.
Santawantawa no. Okay. You can't say any perfect. Obia so a background of free ba. It's no baby be free, obia free baby ano. Yet then ya. Nema baako anaasɛ mmienu bi ntiaseɛ ɛnyɛ adwuma but ntiaseɛ no anyɛ adwuma yɛ na ɛde ntɔkwa anaasɛ abufuo bi ba koraa no a sex a yɛnkitahodie wɔ mpa so yi ɛno a na ɛtumi saa ma abotire ɛsa aba mɛka sɛ sex na ɛsa de asomdwie ɛbɛ fie. Okay. Mama m sɛ mebusa papa sɛ sex no sɛ ɛni awareɛ ma ɛsurvive anaa? Mepatwa papa yi wa no yi pa wɔ sɛ ɛni awareɛ mu a ɛnyɛ awareɛ. Na sɛ mama obi wɔ aburokyi na sɛ ne yere wɔ ha a ɛnyɛ awareɛ anaa? Well, so obi wɔ aburokyiri na ne yere ɛte Ghana ha yɛtie bebree mama efe bebree kɔ so ɛwɔ other stations no megyaa me yere no na wakɔfa m'akyi bɛrima no nso so te aburokyiri wakɔfa m'akyi ɛna eti saa nneɛma nyinaa no sɛ sex no sɛ ɛho hia a anka ɔbaako nkɔfa ne yɔnko akyi ɛho hia nti no wogyaa ne hɔ a ɛmaa no koraa deɛ yɛ na mama yɛtumi yɛn ho kakra ɔbaa bɛtumi atena ase akyɛ kakra but mmarima no ɛyɛ a na ɔmo ntumi koraa na ɔmo ɛho keka wɔ mo wanyɛ baako koraa na ɔmo kyerɛ wɔ mo sex ɛni awareɛ mu a ɛnyɛ awareɛ ɛnware ɔbaa mfa ne nsi ha na nso nkɔtena awɔ mu sɛ woyɛ ɛnyɛ sɛ kristo ni koraa papa ɛbɛyɛ den o because awɔ no koraa bɛkyerɛ wo de ayɛ baabi wɔ hɔ a wokɔbrɛ sɛ awɔ no nti ɛsɛ wɔnom nsa bi kakra na bi a awɔ no nti wɔanom kakra nsa nso so no ɛma ɛka sɛ ɛma wo wate nka no ɛsɔre nti ɛsɔre a he na wode fa nti na sɛ yɛ den woamfa n'akyi wɔ hɔ a deɛ ɔwɔ ha no nso so ɛbɛfa w'akyi. Mame fa kakra nka me made ɛnyɛ sɛ bia ɛnyɛ sɛ obi a obi bɛtu kwan na bi ɔgya na yere ana ne ku wɔ ha na mmom deɛ ana ɛhia ne sɛ wokɔ a woyɛ bɛrima wɔho mmɔde bia sɛ wobɛtuma bɛfa ayere akɔka wo ho sɛ wobɛfa no na ɛyɛ den nso so a ɔmmɔden nso sɛ wobɛtaa ba fie sɛdeɛ bɛyɛ a ɔbaa no nneɛma bɛnhyɛ ne mu no wobɛtuma bɛyi yɛ firi mu sɛ Bible wɔ se anyɛ sa na woma mmɔbɔ nsɛm ayɛ dɛ bɛn asɔ mo ahwɛ but deɛ ana ɛhu ne sɛ mmarima ntitiw paa mama ka saa sɛ na mɛsi so dua ɔkɔ hɔ a ɔsɛ mepɛ nkrataa nti bo so ɔno akɔware te hɔ na ɔno deɛ ɔsɛpɛ ne ho na ɔba ne wɔ ha na ɔredi yaw ɛni sɛ ɛnyɛ ɔba sɛbi ɔwɔ ahohyɛsoɔ paa na ɔden a menua bɛyɛ den ɛden paa enti mɛsere sɛ wotu kwan a ɛyɛ na mmom ɔho mmɔden sɛ woba bɛfa ɔbaa no nso akɔka wo ho anaasɛ wobɛba na maba bɛhyia mu wɔ ha ɛna owie a wotumi sa kɔ ɛsɛ wotu kwan a ɛyɛ na mmom bɔ ho mmɔden sɛ woba bɛfa wo ho kani no akɔka wo ho ɔbaa tumi tu kwan na wagya bɛrima wɔ Ghana bɛrima to tumi tu kwan na wagya ne ho ɔbaa no ɛwɔ Ghana na the program the nwie na mo na ha na yɛde adwumadeɛ no ebesi next week na yɛbɛtoa so na ansa na yɛbɛkɔ no papa ne mama dɔ mo last words ebetwa to na ɔmakyia adɔfoɔ mama let's start it with you sex deɛ yɛ sɛ me last word ni sɛ woyɛ ogyidi ni a na woyɛ warefoɔ a sex ne wo nkɔwia o yɛ na yɛ ne yie na Awurade nso akɔ so ahwɛ abusua no na wahyira abusua no wɔ biribiara mu na mekyia me Archbishop Divine Ajimabedu papa nyame nhyira o papa deɛ wokɔ a ɔbɛma wo ayi paa teachings kakra sex mu ɔde wobɛwura wo baabia me ama se maado fie ɔno nso wɔ Germany meba wɔfrɛ wɔ so mɛhwɛ mo paa nyame nhyira paa me madam so ne sɛ wohwɛ mama Agnes Awurade nhyira ne me ho ka ni papa Reverend Prince confused with Papa D. Reverend Prince also Reverend Prince also entry Miss Alitu nyame nhyira paa ne mekuma ebia me
boni di me baby ono na hwe machi ema mitimi ebeye programming ya me hwa mu nyina na me hwa won so papa muni aba making can be go Hebrew from my tidu miensa okay teach mu nine American government say marriage is honorable in all okay and the bed undefiled but whoremongers and adulterers God will judge or say aware esum bosin adina na empano yehufi enti mesrew waware a woni nka wahinam okay ko fanchen if so say ona wo fanchen waware mo so onyankopɔ bo maten enti enanwumre oyo ware na utimi a ne de sisi oba no na ma na hu so oyo oba sisi be ma no no hu se oyo oba ma onyankopɔ ne abɔfo ne nyani bɛgye ama wo sa na nyame hwehwɛ sɛ de ebe adigye ebeba fie enti die ewaware mu de ehia pa na mechia eye mesofo wo kuma se Reverend Isaac Uchukudu and Reverend Herman and afin so my headmistress aja Aisha Yenchechu Abuachi na me nhyɛ no bia amass teachers nyinaa na me nhyira wɔn and me akasa me wife the one and only Madam Savannah Misa mfili baba na nyumere medin komo ekura dia ne e kwa me ko started mama asɛm na ya dwuma amen na me cha Reverend Samuel Amuako so fo ba ko pɛ o se UK award no me fe ne yira chia no say Madam Pacho ho ya dia oh the way you ru be cha uni abema e cha e pamfo so ha nyina nyame nhyira wo mo nyame nhyira mo nyina yes mami ko Facebook sima me bra bia baso ode Alabaster I say Tina it's me Godwin from TV office Kumasi and with you today and learning much Godwin let's make sure be brave nyame nhyira e wo me chia me bro ni no Venkat nyamba cha ko adwuma chia ne mame ya waresem dwuma die na wani guso a wo hwe yi me da mahwefo nyina se me da se che kuma district assembly DC Samuel Ajekum coordinating director John Ankra ene adwumayefo nyina me da obia se babusuafo me ma me papa am say wa ba bia obia no nyame onhyaw na Bounce Hotel ye hotel ni obanko ye pe nipa bi ni omo aye adwuma receptionist and bar attendants and cleaners and cook enti cook no ye pe obi a wako caterer school na wonim aduane eyeye enti se wo pe adwuma wo be frɛ number we 0544 256000 na na ye de dwuma die ebesi aha na ye ka mahwefo se program na ye Saturday by say no ye de ko Sunday 6 p.m. sharp papa me kasa warisem anu agime so ma odonso awarisem ma odonso enena maba